trust issue your problem. Ewo ye dada sitting and you will be an was a trust no. Who are now in nam now so ne faso. Obo honor na no nam the umbrella. In so ne tono, and yane bono, and wo hiam, and you tom in so ne tia all for who she be. Ayisha Modi and Stonebwoy once somewhere here to say now Dr. Louisa so baby no come here and say for a reveal secret will be a social media so I the pa over the week and somewhere cause so social media so and yet last year about the no now you come say down for crap I near down for or be necessary when no come wasem it's and somewhere cause so Louisa and Ayisha Modi terminal and some piano every one the abewem e fi ahwa so de dey ababa betum ye be kwansem we mu ne bisa se enti so ensem bia na sese wo pe obi e ka kire no ana asem bia e wasa wo de ka kire obi ne wo de e ka e na afa ye wo de edisi yakoma mu so ensem we mu e na manya dango e wo mi studio ha ye ne ba be kwansem ne bisa na ensem ba ko mienu bi ne ye wo ne se ene ma ya ne to de bia ye na brabo mu kra no e ya na ne kwan so ano no na too much so ni master of faith we share me abomode na subscribe like na share video na for me na fe bo bell ni so se be upload bia to ma obenya bia Dr. Abednego's teaching hospital where they apply castoplanto technology for treatment. And by castoplanto I mean spiritual treatment. So in all, thank God for castoplanto technology treatment. That is why I am alive today. One whole piece. Oh, Shisha, I know you want to buy your Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawamu Ureku Liberty House, where the hospital is located, or Kingdom of God Ministry International, or Twase. For further information, please contact the following numbers: 020-859-9576. Nanti ene dienti a yehie mu wa ha no Ayisha Modi ene Stonebwoy Louisa honsensem wa aben ye nua aben ye opese ye jan no kan nsem wa Ayisha Modi na se woni obi kura di nkomo ana se ye mfa ni se wo ye nipa e wa asase we so a obi na se wo trust ne kan nsem kire na Yo ma na me ni kan so na wase na afi me fa nchianso ma watiefo sa bibia ye base ya eya na wo munya bre na wo mu de hwe na afi se ne ba wasem ne so a se ne wo ka se ye hwe ye nwaba Ayisha Modi ya wakasa pa utimu se edu ba bia na eya obi ewo nimu ewiase se ne Yesu Kristo kra ba asase Yesu aseda ho hia yeah enti se obi ya de mawa wo hwehwe se dipa kro ne na wase na ohu se o wade na me ye ma nipa somasi no na ni aso na se koba se aseda mam na afensu so ebewi achi na ne obekwakote no wakire no eye ya eno na ye ma yawudie ebe nipa mu no se wo gi nipa di na waka wasem nyina kire nipa no de beka se da bi na so ye nipa de ewie nipa nipa nkwa de ewie nipa bibi be kire wo so a wo se wo kasa nipa na be ka kire no enu ti hu nipa ubetchus na waka wasam de akire no enye obia na e kan asam de kire no agbo ho waka asam de kire na agbo na no a ene ka akọ radio station ena akọ ya airtime wo ba too much ena obetu ya sika si ye mo hu de ro ma akra nkaye if you say wo free ho na obi ba oh me say wo kon kwa wan hia no why also the passionate wo free here dem say enwe watete apansam na say wase wo be ka wo chi asam no poto entinye obi a ene e kan yesam chene no obi a so na edi nedi e kan yesam enye obi a so na ye papa say wo ye papa no ahwehwe aseda de ene dia papa ye say wo ye papa so na ye papa mani pa so mesi na oba beda masede ja aseda no ye ja papa no kra ye say to abodo ni kunso na da achi bi enye ne eti papa bi a ye bia ye hu ne se papa na ye ne ne bi kwa na wo na wo ye papa na ne no onye mfa ma wo wo ye de ama wo ba wo ye de ama wo wie wo ye de ama wo din o chine de wo nni wo na wo ba bi kopie ba bi na obo din na da wo so na a nipa so masi wa boa me pen enu ti ne ye papa ti se ne ye papa ma obi ne ye de pen de paper to ho na ya tworo ne ya bo date that same di ne ba we ma nipa so masi that same ne ya tworo nyina ato ho ye twenda asem beba na ye de ababo ntia meka ne de enu anya papa ye
ɛno deɛ yɛ sɛ ɛyɛ adwuma bi ne yɛahyehyɛ ɛna yɛpɛ sɛ nipa hu yɛn si ahyehyɛ adwuma kɛkɛ nti about trust issue no a ɛnyɛ obiara na yɛ trust no ɛnyɛ obiara na yɛka yɛ asɛm kyerɛ no ɛnyɛ obiara na yɛne di nkɔmmɔ nti wɔ sɛ yɛhwɛ saa adeɛ no nso paa na on sɛ ɛberɛ a Ayisha Modi ɛka nsɛm no mayɛ wei ama wei mayɛ wei ama wei mayɛ wei ama wei ama sesei no Ghanafoɔ bi a stay back kakra sɛ ɛna sɛ wo obi koraa nam na nipa ne yɛ ɔpapa bi a ɛwɔ sɛ wodwe ne ho kɔ akyiri sɛ asɛm ba a wɔde bɛyɛ asɛm de aka ɛnkosi da bɛn ɛna mmaa yɛbɛgya yɛ ankasa yɛ nnua no mmaa ɛtan sɛ wɔyɛ adeɛ ma wɔ bi sɛ asɛm ba ɛyɛ wo ne nipa no ntam asɛm saa berɛ no a wɔkyɛ adeɛ na nipa obiara ani hɔ but ɛnɛ hwɛ nneɛma a Ayisha Modi ɛde abɛgu abɔntea ma nyina ho ne sɛ wɔno koraa na yɛ wei ɔno koraa na yɛ wei sɛ woyɛ abaayɛ na wosi so wɔ abrabɔ mu a akyɛdeɛ biara na sɛ sɛ wogye ana yɛ ɔma a memeda ase ɛnyɛ akyɛdeɛ biara na wɔ sɛ wogye akyɛdeɛ bi wɔ hɔ de wobɛkɔ nso bi akyɛdeɛ bi de wobɛkɔ wom obi agye akyɛdeɛ bi ma nɛ ɔde afiase wɔ akyɛdeɛ ɔgye yɛ ho enti akyɛdeɛ deɛ ɛnyɛ akyɛdeɛ biara na wɔ sɛ yɛgye na Ayisha Modi sɛ ɛdi nkɔbaako wɔm deɛ ma yɛ na na ɔboɔ nipa kamea yɛ sɛ Ghana ha nipa deɛ gyama thank you to yi na mente ne din mu sɛ wɔtumi aboa otumfo ma natɔ dan deɛ nana pia webu ne deɛ ne abrɛ mu ase deɛ na aka deɛ mbiem na wɔnyɛyɛ baa no kwasɛm ne sɛ ɛdeɛ ne bɛsi ama ayɔnkofoɔ adɔfoɔ bibi bɛsi wɔ mo ntɛm na afei akɔyɛ atamfo de bia na meka asɛm sɛ wode fi ɔdɔ akɔ ɔtan ɛyɛ very thin line ɛyɛ ahoma ketewa bi ɛte a ne sɔ yɛ so na enti sɛ wo ne obi tu anamɔ a hu nipa na wo ne tu anamɔ no de kan steady nipa ne su ansa na wo ne tu anamɔ ɛma yɛ kasa ɛma yɛ hu esu abɔdeɛ bi a yɛ hwɛ Garden of Eden yɛsi wɔ hɔ ɔwɔ ne baayɛ no de na bɛrima no wɔ hɔ ɔwɔ itama yɛ mɔ ɔbɛn na ɔne bɛrima yɛ ane na ɛte hɔ asɛm bi esi wɔ baa bɛɛ mu a bɛrima twɛn ne ho kakra a ɔwɔ ne baa hɔ na ɛwɔ edua wei mekura de mekuru kura de menim yɛ ti a wɔn ni yɛ ɛna mekuru na ɛsi o sɛ Nyankopɔn na ɛsi ma yɛ ni na okuru kan na wɔn so sɛ me de mekura de menim po na wonya obedi ɛnkɔmɔ ɛma yɛ kasa firi abɔde fiti ase besi de enti wɔ bɛɛ bia ɛkasa enti sɛ nkɔ kan no kura no wɔ kasa no akɔ kan enti sɛ obi yɛ wɔ papa yɛsɛ wo body page we sit to watch na asɛm nti ɛnyɛ papa bi ɛnyɛ table ho bia na edidi ɛnyɛ papa bia na ɛyɛ ɛnyɛ adamfo bia na ɛfa Bible kora sɛ yɔnkobɔ ne sɛ wɔ brapa obi wɔ hɔ abɛhu no bɛfa na adamfo no bɛkɔ akɔbɔ na esu bi ekita no na ɔde aba abɛsɛ wo su papa na ekura wo no asɛ wo pɔtɔ obi wɔ hɔ a ɔba abɛboa no kyena Ayisha Modi nsɛm a ɔkete nkɔfo a wɔbobɔ mu din so abɔ mu ɔmo nyɛ nkɔfo a sɛbe ɔmo nibidi ɔmo nyɛ nkɔfo a ɔmo ho kyere wɔ mu enti bɛyɛ den na saa nkɔfo okɔkɔ sɛ wo kɔ akɔboa mu nti ɛmmoa na wode boɔ mu no afia hwase ne gɛnti mobile phone wo ntimi ntɔ hwɛ ɛyi Akebineza ɔsa afedo sa Akebineza ne first production ne man se ɔde yɛ ɛso rasene ni ba rasene ni yehu rasene ne tama no ayɛ rasta saa kam na Ayisha Modi no wɔ hefa enti ne me na me bisa sɛ ɛdeɛ na yɛ na ɛkɔso wɔ nipa yɛ adwene mu yɛ enti sɛ bibi si a etime trigger bibi ema ensem wo hye kokko mu nyina yetime yefri ne nyaba bedru sei yetime twe camera sie na afi ya ton nsem ne nyina wa abonten ama nipa nyina se wo mra mehwe ne ekɔso na ya reho na me ade me de ba ko no se Stonebwoy na kasa na obodi di o de start bi fi o ma abonten be kasa eye sani waye de wasem no onye din saa na really nye din saa na wo de omunya no wo keka mimi usunu ne se efa baabi no because enya kwakuma no so na ba abonte abeka se sister no wo ye nipa pa e bi sa wabo ne pen wo ye nipa at least ye nya ba ko bi ama na beka se asem a wo ka no eye no kwani bo a oka ema ne tra so eye yawo eye bitterness bi a me hu ne se ehye ne we bia no wo hwe kwan se nipa bi depression wo ho depression ya de bia ye hu ye ne gusu bate wo ho obi wo ho a onam fefefe wo sere fefefe ba ni within her no ana within him no onim se nipa mpenasem onim se nipa time onim se o hwehwe odi bia fi obi ho ade ni nkoye nti ama wa ye depressed e woni mu eti se bibi kitikiti bia de bo obi ba ya ba se asem kitwa iti na nipa na yesa e bia na eya obi hye mu Ayisha wo ko be hwe no na ya obi hye mu ama wa ye depressed because nipa ne body structure no kra fa bi ofi a wate a be do se ye ni na ekoso na brabo enti no ye ni nipa san ya ye hwe nipa no se ne wote
na ye hu se ne nipa ne besi first sign na ye hu achede bi a ade bo obi de chewa wotu se wo unya hwe me nipa na ode sa de we chewa wo be fe wo se no waje bisamu nsem mienu asa na waje na wo kan say ya obi hye Ayisha modimu ya wo abi a Stonebwoy promise so obe ware no wan ware no e na de sa ya na be hye ni mu ana say ya obe e na wo kan ho asem me says Stonebwoy promise na so obe ware na ase won ware ni me de ni oni Stonebwoy yo kufa ni tell me ntime kan sa ba mi hu ne say enye Stonebwoy nkwan obo Stonebwoy di no de start beef no was Stonebwoy crofo bi abaye di na tem no ko kan beef you go start say but hwe ni pa obo mudin chere say wa bobo nipa bebre a bia na wo hwe kwan say emu ba ku bi kra mpo beda na se e won so obu ho perfemu Ayisha mudi tiwe onu akasa Ayisha mudi de nka ye nimu no ade so de ho baka obi ene atenenka she oba Stonebwoy ababo she last Stonebwoy no de baaye samini won ade say abibio do no ho baka obi ansa na ya atenenka bia na obehwe na kopese onu nko ano ye man sa attention but onya sa attention no eno keke etimi de bitterness ne ba bia nko ye papa ma senka bia wa ye papa ma mi na ka wo rese bebe medu bia na mi bodi siso edwasode a wa ya ma mi na mi bodi na me hypo na eno na ma wo sa attention no but wunya abri bia je sa do ho bata obi aje sa do ho bata obi ansa na aboni pani dia bodi eno na ma say me kwa no wo sika no me de bo amanfo na me nko single person me nya sa attention no eno keke ebeti na sa ayesa abita no wonimu ope Ayisha yobi a me hu ne say attention na wo pe ope say wo je sa di no because ne okeka ye nyina se wo ma me ka san ka ye hu na so Stonebwoy ni no ba bia sami ni obo mudi ni mo ba bia Stonebwoy yiri ni kunu enti ye ni mo ba bia but for all you know ne wo ka no say yampa sa for all you know no na all supporting the financial kwa ye money di eti bia me mo say attention na wo pe na wanya no no na aboabo no kakra hwe fiatras ne ga se na ebo ni di enso so akobo pen na pen wa ye say pen ya ante da ko sa se ni ba ye omo okyame kwame wa boare pen so ya ante da enti wo hesa nkofo nyina wo na mo aboabo mu nyina na so no ye nim no sa ye mo ni di sa na asem ya mark ye nim no sa na ebe ya ne ya eno no de sa bitter international but ehu hia na aya na mpempi no pese me bisa say wo ye nipa anasa wo ye oba wo ye bema bibia na sese wo ya wo twen ho aseda na enye bibia na wo se wo ya wo twen ho aseda if se wo ye bibi na wa twen aseda de ne wo sabesi fom bibia if se nipa boni aya kan ye ho se nem di kan se ukọ Bible mu a Yesu Kristo wo sa akwatafo du yare ewi achie no nipa ba ko pe e na babeda na se nto beda na se no wo bisa se na enkono na aka no ewo he kire se aseda ya ade bia emu hia yie pa so be wade a ana obi ya ade ma wa ade ba ko pe e na down so obi mu sa ade ade pe ye ma mi bani aso e ya aseda enu nti no kwasem ne se wo ya ade ma obi na nipa na ma beda wase a eya na eye ya ye kan se o ye ya ade a ye nyema nipa ye ma nyame de na so papa ye bia obi ye bia no nyame no wa free so ama o wo hu ne se nyame o di fa nipa so wo di afa nipa so se wa nya ma wo nya no wa nya ma me awrade ba se ye nya no de nipa su wo ho enu ti aseda de ehu nya pa eti so bi ma wa eye bonsia mpo no de se nso ma wo no mia e bia na sabre no wa ma sa bonsia no tu no mo a na ke de wantimi a survive say one city no de ma wa sabre na o de one city ni ma wo se we nya sa one city na bia na ka one survive enti aseda de say yakwala say ye penimu ehu hia enti obi amani nya na hia sem se so bi ye bibi ma wa danase eno so ntrese se wo ye obi mo bibi mo obi na nipa na meda wasinti a nipa na wo obeda nipa bole ni de bi se wo di a kire sa so de a wo kasa abewa wamane be tintin de be abo abane if se ni obia na wo sa esuno ni mu obu okra wo ade na ade ko che no na sum bo ma onu na oje no hu na de bo oje ya no kra bebi ode atokra ko bisa no kra won kai eno nche sa de na esum bo wu na wo to ade no esum bo bi ko hu video bi wo social media school for ma kwan no ena the teacher for say our comedy the teacher sade eti akwa ndi ade ne baaye no ye de ahye rapam ya rap ade ne kama ena de koma teacher no teacher ni ti ade na fante doku oh fante doku no
we mo kan entaw do na na she rapper ni ye de brown afa ye de brown afa ho na no pehwe nka ho e no ba akopɛ na ode rapper na afa ho na ode ko chicha no etiche ni fa na ode check camera say hwe se ma kira kwala dia na ye makwan na obeche otiche ni adia fante dokono bia na bebia wo na wo kira de no sa fante dokono no otimi de rapper kra fa ho ne kira wo se ade na ode ba na somo ne bo eti wo fa na ode kira camera no wo bo ade ne nimtia se ni pa ko ne ko hu a ebeye ne ya ni owo no enti ma ye ni nso ade bi obi ba ya ma ye bi ma ye ni nso se ma ye ni aso ade na obi ye bibi ma ye na esum ye bo a ye ma medu se ochide bia na esi camera nim de bia na esi TikTok de bia na esi ni enko ye nsem wo abontem ni me sa ade we ya be e ya aseda ene show ya show appreciation wo ba bia nkere obi ene kira ya nkere sa ade no enti wan kasa no ni pa na mo independent onobi se wo bi se wo ni bi ope fame a fa wo ko beto obi no wakunya fame no na ne kwan be no be fa so no so e betimi a stand out TV first no na media yedin first na person di pe hu a na den dey so ko radio station ko TV station ko tsika enne TikTok Ayisha bu dey nsem ya working or so life ni pay be gusu no TV station mi kwa ko bia o nya di pasa mo mo nhwe enti enne content be pray wo ho enyema be pray wo ho a obetimi de wo awofo na ye a enipa be hu na ehia ne se obeye na obeye ne ye memfa wo nko bo obi ansa na wo ko pe fame emfa wo nko bato obi ansa na ne wo hwehwe no wan kasa ye bi fa ma wo de bia o depend on obi a se ya na be kwa akoli se ya na de bia bo za fi na wa asem ne kan no no amane akwa akwa tentente na wo nko akwa akwa na de bia na wo bo amane enti aseda de ehu nya obi ya de ma wa mesrew danase na nakoma ento ne yem ade no set sen eno ti ma me fa sa akonya yesu na me fa nche me sofo pani prophet Benjamin Kenya ko se pentimpo ena wo betu ena no ka koma na ade che no petututu adawa afro no adawase se ye once the airtime ena beto de ma papa na ade che no petutu ne obeye ma papa ni bia eso nani o ma wo hu se onim se no na wo se wo bro so anko be ya ma enti so bi ye bibi ma emfa ho se so bia na me nam ha meti hei wodi wadi bebu me se sister me hwe ku ni ti so na ade e hye no me hwempa bo kira so de baaye na me ko bisa ne 10 series de obema me na obi bisa me 10 series na me bia ma baka se me nipa boni ni so de bia na me ka kira se free me ti yu beti me na se obi na sponsor me won ni me si de nim simple ni ma onyi ni enti ma ye mfa ye ni mu obi se nipa wo obi na ko bisa na wa ma me nti na ode no ho tan ahye mu da bi saa so na so bi ya ade ma wa se ne tie bia danase so wo so na o ya ade ni ma obi na se da no hu hia but as da no so hu hia na interest se nipa no so ama beda wase a da ne nipa boni ni nya sa na se wo de koso aye o papa no enne obi ankai wan kai won so na obekai wasre dachi ati ye di ye common esi na ye di si no na me pese me pisa say celebrities ya wo e social media no e kamia ise bebre na we look up to them ye benya na nkete se wo ye benya na nkete se wo but ensemu a e boboba eya na ma ye mu bi ye twi ye ho free sa na ma no social media any celebrities abrabon wo hwa eye no kura kwan no mo nam so na se fake life bi wo ba bia ye na ye wachi ni ye ntimi hu ni ye fa ye common esi social media de wutini nka se obi a bone bra wo social media fake life does mo pa se wo pe be dia fake life wa e social media obi betini akọ bishop oni ni pana kwa hye hu obi kwa akọ dia tade obi kwa je mpaboa obi kwa je won no dia koye video ko pe view bia efe akope dan bia efe ni ma minimo bia o hye da santa ade de gu bag en nante be ya handla pass mi yinu e ko gina dan bia ni ma efe no wasesa no de videos na gu ho no abafi na o posti na o posti o posti de bia o posti de bia bo hu ni video bia ya tade fofo but the same building ya pabo fofo e tire fofo the same building ni mlo gina ti bo sa ni pa maka se ni fie no e bi gina ho sa ya adnesa ni fie na kasa ba ni fie ni bi ekun man se ni o mesin ko inside no ti sa di pawe so o mo media ne so a o be ka se ni fie ni ho obeka se ho note obeka se nipa we de ya wa ya shepede na so na nye ni fie ni ho nkofo be ko henhan ni mako ya de bia
enye sa na se enti se wo yobi na wo hwe celebrate bia ebeye se obenye obi te se wo mentor ebeye se obenye obi na na so so oh nipa ya se ne wo na brabo eye ebeye se obebe nipa no na wo ne nipa na kasa na wa kire wo kwan no se ne wo nam so na mum se wo nipa na life e wo social media se eno na wo ye ti sa na te sa na we de obeye mistake bebre because social media brabo enye no na reality no Oben wo bi social media ne so obehia no se ne na brabo ne tie no enye sa na wo bo no social fake life e na man for live words me mo bi pressure fa me mo bi ade bi oye ko top pressure bi fa man ko ya ade a wontimi nye social media brabo ti enne who ka ko bedo so nyina nye obi ko hu social media ono so person ko ye ni obi ko hu social media ho ono so person ko ye bi enne ne dina kwa ko wi hook up enne ne obi ho wo nye geo eye social media brabo bi ko hu so bi igbo na one man prinipa na mi sana manipa na nkamu se ma kire no enne okodi e hye ne dina kwa ko wi again enti social media de ye hwe celebrate bi wo ho enka se celebrate ni lifestyle ye me fe na ni ye bia wo ye me fe na ade bia wo ye me fe nti pese me ye te so no nti kwa da bi chipini nipa no ben no ene ne nkasa ne hu ni etue Arafonum tripping no ben when en kasa na hunu ni etue mu da good ene yenya no e wo mi studio ha ene no edi nkomo Ayisha mo di Stonebwoy Dr. Louisa nsemu aba na safo mienu awarefo yaka wo manu atum na so Ayisha de ade ti ade se bia no wo bodi na wo kire wo ma waboa wo mo sa nsemi ne ye tena so na sire wo se wo adwenkyere bi fa nkomo yi ho a bo modin so be fa comment section na se edi amame na afi ya tena se ne yesua bibi edi afi mu afei we share me a too much so ni dwa so hema e na me je so da se ne ye be sa ba mu chen